utimi so masene na chop box kakra afi provisions ade paper so ma omo any books on do no awofo na ahwefo se me na wasena no pemfa ma omo me so me da omo ase sebe nye nipa nyina na wo ya de ma omo omani eso me de me hu no se eye masede se ene a wiase mu aye den kakra yi na sabe first no free SHS so kwa na free ankasa enso ene obeye situa we bra no mo ne ade ntia sa no a sabe ya mato aba ma ye no na enke hu behia se yenso ye bekeka yensa se kakra na yetimi aboa na yaso awofo asen enye bebre de but kakra no a ye no ene eniso a wo mo kire ye no ehye se next time no ye beye na ya abro so meda na awoso hen so ase ene ba obeta ye chi na wo hwe adepa ye nti wono nso eka so beboa next year or the 200 pieces back on that say nipa dodo a yenya wo mo no ebedo oso ni ade migiri se ahensem de sa na tie wudi hia wo hwe na so bi bo ne homodin a na wo kakra wa wo no nso na wo de atai na chi ti na wo so hen nyame hira medase ya nse so adase na me